ewom se asantefo asoso nema binu nso a ma na e ka hɔ a afi ne ye corrections ahodo na asanten ka mu nko ade wotane ane wo ya ye nipa bone wow yes no kure ba ko wow nti panfo se abo bi bedore srade a osua prako Enanso ye die hia ye sua ade wa ka memo se de be ya ye nyina njirima yi yenso bitumi nya bibie firi na de aboye mbranti ena nanso ye so mo Old Burger TV so enanso ye nana atakran e be abetwetwe nkomo na obisa ho wo hwe de ye kone ne eba wo hwe akanman mu a kasaku no doso pa me kire tribe no e doso papa mfanti wom bunu wom asante akuapem ene de ka aka ho na eya obi kase me de superior e chen obenten kakum wajene kwakuo num achenchena ma wato na mu ampani sa so kwan hwese kamba ne ntam so me ne nana entwetwe ho nkomo nana wada ma enenso mo piafo obru mo piafo me so na ne ntam so breninti ye hwe akan manya esopa na ye wo kasaku bebre hihim misal ye wo bunu wom ye wo mfante ye wo akuapem ye wo asante ene ne ye keka aka sa kasaku wenum nyina no ye chichemu a emu ne wo hen ene ye beka se wo poto kasa mu no oye superior Madam Asi Old Burger TV say mo abase ye nsuanye yan shase mfiri abakose mu ya ka twi kasa no ana akasa ye fe no akan kasa ni nyina ye bunu kasa no ne shase ndi anchere ena ye nwiano ma ye no bebetina bunu ha binuma betuye buti bunu kasa no ye na ye fe nse na twi ne kasa enti ye fe na twi brempo no ono ne kasa twi brempo no so bunu man so ha twi brempo na enti kasa no ye kasa ba ko bia bebe kan bi ko ye nti se o ka bi ne se kasa no binum ye sha se be dane kasa no so be dane kasa no ho eso ni be si abusia ko we ya na se ngrofo we no de be twi kasa no bunu kasa no be twi kasa no ho enti kasa bi ti se akuapem twi o hwe twi no a ene ade na ene bunu kra kasa no ese kakra but o hwe aba twi kasa no fa ba bi bebre asante fo nyina ye ne ba ne te bunu manso ansa na be ko ye ne ba bunu manso ha ya ye ne be nyina betu kwatena adanse area ho ansa na be ba nti ye ne ba nbe so be twi be so be kasa no ho mfantefo e fa e ti be ho be so saa be so be twi be so be kasa no ho nti be twi ho we fa kasa na ne wa twi ho we fa kasa na ne wa twi ho nti wo pe kasa pa eye kasa e wo ho aga na nyina akan fo ni nyina bia kan bia eye ne foundation eye twi eye a kan fa ni twi pa na eno ne bono kasa eno de be aye se twi na bose ye bono sa na tie sa na tie ndi kasa bia bose firi bono kasa no kasa bia nyese bia me kan no me kan kasa na kan ya say akan honkomo ndi kasa bia ya kan kasa bia no na bose firi twi ana bono kasa no jise yenwianom nzema be no banya bre ne ya nche da muma nya yi bebiri be anche ne be kwenti kasa no ban heda ntinti won se be ka kasa no anyi nsahwifo no o ka bono ana twi no kasa no ba ko na o de ne bia be hye ho nti o ka no tewaso a wote do na wote do na but wonti ni nyina ye nyina bo kutu fa ko na ye ka kasa ba ko nti kasa ne de ne ye foundation ye di kan ye obia nim se ete sa historically bia nim eye bono na mum binum te be ho kwa ne ba ye be de no ho adwuma kakra enti sa kasa ko we no me na abobɔ so di akire hwan pa mu ne wo hen na ye be kasa wo ye brempon wo sa ku no wo kasa hodo ne nyina mu kasa hodo ne de men kasa na nkasa na kasa no ne nipa kuo ense kasa bia wo ne nipa kuo
enti ye hwe kasa we ene nipaku a na ye de kasa we nipaku omu nyina gugu ho a se mfante akuapem bono ne asante ene de ka ho no omu nyina wo ho a de wo hen kasaku be na ye superior na se wo ye ka ye mfa ne se tribe ho asemu yes okay nti tribe no ni be nya kasa na de afiri me ya bunu de ma men chance ye mfa mfiri bono ase kwandi da ye mu o ye bono ni ntina wo kan sa na me che se me ya se be bodema be bo firifie na me che ni se me ya bunu ni nti me chance ye afiri bono okay na bono no kwandi dam dodo kwandi da bunu no dodo se nka bunu no timi aye ya timi unite aye te se ne asante de no te no a nka meka se bunu ni di kane se ya timi unite te se asante a kameka se bunu ni di kane no kwase mpa ne se mpanifo bu bebi se wo sene ya kane se mpo se wo tane kwadu a na waye ni mmiri na mmiri ka de wo santane na wo ya ye nipa bone ewom se asantefo asoso nema binu nso a ma na e ka hɔ a afi ne ye collections ahodo na asante nka mu nko ade wo tane na wo ya ye nipa bone wow yes no kure baako wow nti mpanifo se aboa bi bedore srade a osua prako se sia mpempen a ye kasa yidie se bono betumi a ye nka mu a ye yi agina brane a ye betumi asua ne asantefo kan be fa so a be ye bedie no na ye sua a no nye bone nte banka mu asem dia be kasa asante gina brane se banka mu nti enoma asante superior over other tribes na esu ze no kwasem ne se mo doso a mu nse modene se mo doso a mu nse modene enti no de science anka mu na baye na dwumadi ahodo a be nyina be ka bom di no ntino ma be nsem yedene nti me ka se nka bono ye ya ka babom a nka bia ni ho biso hwe yenkuro ene ya hemfo ahodo ene ya hemfo no dini ne a historically se ne be mu duru sitie ne ka ya timi aka aboma ka ya nkwa ye tinte ye ho ye mane ye yie but na me se ne me ka se mu tita da ho no ntino ma wo ka ye nyina bom wansane ani a kwan de dem dodo ndi me de me fa kwanya we so asere bono man nyina se ye nka ye ho mum na bono champion council no mra okay se bono champion council no ba na ye unite na tebubu na tebubu oda bono do ma na ne do ne do ma da bono suma na ni suma oda bono sunyane na ni sunyane oda bono siatere na ni siatere oda bono ne ya nya sa nka mumu we a ebe ye fast ne ye bodin sesi a media santefo de ye mfantu hu ikura okay vize se wo hwe do ma hene nko a che ono nko a wo single do ma hene nko a abakose mu akon a wadi ni muduru akonwa kita no ahemfo hye nkuro nko a do ma hene ase ne 222 nkuro dodo se me nya no correct ya 222 nkuro dodo bi mu aduru man hene bi mu to hwe do ma paramonsi no a ne bi no nte hwa ne be toto te se dweso hene darenti ye bi de be mfa do ma hene toto be kwai hene ho na me se do be kwai hene na be ntokwa ne wakon na history be ne do be kwai hene wo ti pen na hemfuru ye mienu ye do ma hene ne asante hene historically sa hemfu mienu we ne ye ti pen okay eba no ahenie no mu a okay wonti me fa dwaben hene ntoto do ma hene ho ma ni ma ne nye yie because dwaben hene hye asante hene ase wonti me fa kumawu hene ntoto do ma hene ho ma ne nye yie ebi se kumawu hene hye asante hene ase bia no asante fo be wura no ne ye fa ne betoto do ma hene ho nanso ka se ye de be nyina bom fa be wura no kontekro ne ye fa do ma hene gina ho ne ye ba abakose mu a ne ye de we gina ha ba akomprenso no nipa ba akofo hene che kuche ba akofo no asante fo tim fa nkuro dwaben kumawu mampon kuntinase adwumakase kase edweso ofenso kokofu mampon bobonkura aka nyina besesa be nyina ka be nyina ba konfo nyina bom
etu domafo doma nko aso sa bentim beda mpere makoma nson enti sa ahemfo mienu wei ne ye betoto nsani ni nanso kwa sa ye ko deep a esan se one wako na wo wantumi no na ono watimi wo no wo ho ade bi a ode na CSC so na be yede ne se be kan kire doma hen se onko hye asante hen ase a ebe ye yie enye yie da na mbom ka kire asante hen se o me hye doma hen ase dia ebe ye yie fi so ono de o ni bibia Ghana ha ba kwasem nyina bia nim historian bia wo Ghana bia nim say obi ye bo ti wodoma ntene ne de ya de a obi anim but historian bia so ni ho a obetumi a kire say doma hene bi ti wo asante hene na hemfie international committee ne anya say first no ye kan de anka first e be ka say bono na tumi no wo soro e chen kasa ku aka nenso e nei de sene ye mu atete no nti no ma asante nka momunu nti ye tuafa sa kasakuo ne aka no so nanso achia ne muye panyifo be ochane kasa bebu nyina enu nti ne ya kanya ya ho se ye be ma bono champion council no asane asore se bono champion council no sore ne da ye be pa ho ntima se ne de ye bono champion council no ahenne bebrebe gu Ghana ha o pa fasane da ni ho hwade ana de o kan sisu bi mame da bono champion council no be sore a ye be pa ho ntoma se bono champion council no die ya pa ho ntoma no ahenne bebrebe gu Ghana ha nti bono champion council no enche be unity enche kura me ntimi ma date die na no ni be di hu dwuma na enche eni akiri kura because say no wo hwa usiatrefo nyina ya sore even brekum kura bebre na sore abonofo abewo ho no dodo na so nti bono mo say no demarcation na ba be yemienu bono east na bono but you see eno ye political demarcation ti bono east wa ahemfo no nyina e support bono ya ka bo ma ye baako e ba ya hense mu anko ne fe ya ka bo ti say ye de ne nya pagesi ho se kiko ahenne bebrebe bi Ghana ene asante ahenne nkura begu nti na eze na ya say de abonofo mo boaboa mo ho pa aban dudu mo ye boaboa ye ho e say bono chene apem okay bono no ye chene apem okay nti bono chempem ye chene apem okay bono chene apem bono chempem ene na nakran na atakran a wo president edema bono chempem association nkura bata ewo nsu atre ne hia twetwe enkomo no enti enkomo na wie ye no gidi ye paasa wo sua bibia frem first no hwan na enne yizo eye hwan ya we no nyina enti na abre bia wo se wani di Old Burger TV achi na yesua de ebre bia twam ene enne de ye de toto ho akare ahwede a emu odu ne ekwata ne ba te ne gina ho one ne atentrodo aha eye Old Burger TV koso de achi na de aka akire edo so chen ne atwam ko piao